Genesis ti 44. Na ɔhyɛɛ ne fie panin no sɛ. Fa aduane dodoɔ a wɔbɛtumi asoa hyehyɛ nnipa no nkotokuo mu amaama, na fa wɔn mu biara dwetɛ hyɛ ne kotokuo ano. Na fa me kuruwa, dwetɛ kuruwa no, hyɛ akumaa no kotokuo ano ka n'aburoo dwetɛ no ho. Na ɔyɔɔ sɛdeɛ Yosef kaeɛ no. Adeɛ kyeeɛ ara pɛ na wɔgyaa mmarima no ne wɔn mfunumu kwan. Wɔfirii kuro no mu kɔeɛ na wɔnnya nnuruu akyirikyiri no, Yosef ka kyerɛɛ ne fie panin no sɛ. Sɔre, ti mmarima no, na sɛ woto wɔn a, ka kyerɛ wɔn sɛ, 'Adɛn nti na mode bɔne tua papa ka? Ɛnyɛ deɛ me wura nom mu na ɔkena mu anaa? Deɛ moayɔ yi, moayɛ bɔne. Na ɔkɔtoo wɔn no, ɔkaa nsɛm yi kyerɛɛ wɔn, na wɔka kyerɛɛ no sɛ. Adɛn nti na me wura ka saa nsɛm yi? Ɛmpare wo nkoa sɛ wɔbɛyɔ saa adeɛ yi. Hwɛ, dwetɛ a yehunuu no yɛn nkotokuo ano no, yɛde asane afiri Kanaan asase so abrɛ wo. Na ɛbɛyɛ dɛn na yebewia wo wura fie dwetɛ anaa sika? Wo nkoa yi mu, deɛ wobɛhunu no ne nkyɛn no, Ma no nwu, na yɛn nso yɛbɛyɛ me wura nkoa. Na ɔse. Ɛnyɛ sɛdeɛ moseɛ no, deɛ ɔbɛhunu no ne nkyɛn no nyɛ m'akoa, na mo deɛ, mobɛdi bem. Ɛnna wɔn nyinaa yɛɛ ntɛm soɛsoɛɛ wɔn nkotokuo totoo fam, na wɔsanesanee wɔn nkotokuo ano. Na ɔhwehwɛe, Ɔfirii aseɛ firii ɔpanin no deɛ so de kɔsii akumaa no deɛ so, na wɔhunuu kuruwa no wɔ Benyamin kotokuo mu. Ɛnna wɔsunsuanee wɔn ntadeɛ mu, na wɔde wɔn nnesoa soasoaa wɔn mfunumu sane kɔɔ kuro no mu. Na Yuda ne ne nuanom baa Yosef fie, na ɔda so wɔ hɔ, na wɔhwehwee n'anim ase. Na Yosef ka kyerɛɛ wɔn sɛ. Ɛdeɛn adeɛ na moayɔ yi? Monnim sɛ onipa a ɔte sɛ me nim nkɔmhyɛ anaa? Na Yuda se. Ɛdeɛn na yɛnse me wura, na ɛdeɛn na yɛnka, na yɛnyi yɛn ano sɛn? Onyankopɔn ahunu wo nkoa amumuyɔ. Hwɛ, yɛyɛ me wura nkoa, yɛne deɛ wohunuu ne nsam kuruwa no. Na ɔse. Ɛmpare me sɛ mɛyɔ saa, na deɛ wɔhunuu kuruwa no wɔ ne nsam no, ɔno ara na ɔbɛyɛ m'akoa, na mo deɛ, munsi mfa asomdwoe nkɔ mo agya nkyɛn. Ɛnna Yuda twe pinii no kaa sɛ. Me wura, mesrɛ wo, ma w'akoa nkasa me wura aso mu. Na mma wo bo mmfu w'akoa, na wote sɛ Farao ara. Me wura bisaa ne nkoa sɛ, 'Mowɔ agya anaa nua bi? Na yɛka kyerɛɛ me wura sɛ, 'Yɛwɔ agya akwakoraa ne ne nkwakoraa ba kumaa bi. Ne nua awu, Na onni ba nko a aka ara ne no, na n'agya dɔ no. Na woka kyerɛɛ wo nkoa sɛ, 'Momfa no mmrɛ me, na memfa m'ani menhwɛ no. Na yɛsee me wura sɛ, 'Abofra no ntumi nnya n'agya hɔ, na sɛ ogya n'agya hɔ a, n'agya bewu. Na wosee wo nkoa sɛ, 'Sɛ mo nua kumaa no anka mo ho amma a, morenhunu m'anim bio. Na yɛkɔɔ w'akoa, m'agya nkyɛn no, yɛkaa me wura nsɛm no kyerɛɛ no. Na yɛn agya ka kyerɛɛ yɛn sɛ, 'Monsane nkɔtɔ aduane kakra mmrɛ yɛn. Na yɛse, 'Yɛrentumi nsiane nkɔ. Sɛ yɛn nua kumaa no ka yɛn ho a, yɛbɛsane akɔ. Yɛrentumi nkohunu ɔbarima no anim, gye sɛ yɛn nua kumaa no ka yɛn ho. Ɛnna w'akoa, yɛn agya ka kyerɛɛ yɛn sɛ, 'Mo ara munim sɛ mma baanu na me yere wo maa me, na ɔbaako firii me nkyɛn kɔe. Na mise, Ampa ara, teteɛ na wɔatete no mu, na ɛfiri hɔ no, Minhunuu no. Na sɛ mofa oyi nso firi me nkyɛn na abea bi kɔbe no a, mode me tiri dwono nam awerɛhow mu na ɛbɛkɔ asamando. Na afei, sɛ mekɔ w'akoa, m'agya nkyɛn, na abofra yi nka yɛn ho a, nso ne kra fam abofra yi deɛ ho. Ɛbɛba sɛ, sɛ ohunu sɛ abofra yi nka yɛn ho a, obewu. Na wo nkoa de w'akoa, yɛn agya, dwono nam awerɛhow mu na ɛbɛkɔ asamando. Na w'akoa dii abɔfra yi ho agyinamu wɔ m'agya anim sɛ, 'Sɛ mamfa no mammrɛ wo a, ɛnneɛ na mayɛ m'agya bɔne daa nyinaa. Na afei mesrɛ wo, ma w'akoa ntena ha nsi abɔfra no ananmu nyɛ me wura akoa, na ma abɔfra no ne ne nuanom nkɔ. Na sɛ abɔfra no nka me ho a, mɛkɔ m'agya anim sɛn? Ɛnneɛ na merekɔhunu bɔne a ɛbɛto m'agya no.